was a time who babetana interview as Catem said me massy a curego na sabi kawere nemia kadembe water make out your Kumchacha my way and your first and last Semitis wabe kamasim be my own you ma me baby do no o crabe no Edema girl ya wo TV see I want to be in a phone and namo and will be so the sabe ne twa sabe ene na kosuye kuma ene nam ene wapom etise me do bade asese odi edaso ko se acheme na woni mu PSC na nase eke find their sanso edi share be more attention series so pamocho subscribing to the channel for me na share videos na cross out social media platform na so ever emamini modi now the comments no air title na we share videos na obi ensa academic investing foundation kwen number no ene dash koneso no number na e really o screen asese o pebi wa kosem mani bia wakom opese o kan bia asefo nyina ate wonka opese betike live coverage edi ma wasa na banana obefa na odi afem ene na mebo ewura yensense mu na ye Oheneba Serwaa RTV ene ye Kumchacha ehu ensensem Kumchacha eba bonten ebe ka se Oheneba Serwaa eye sebi oyo dwaman for after that na Oheneba Serwaa eba bonten ebe ka ensem bifa Kumchacha after that Kumchacha so ye oti say Oheneba Serwaa be ka ensem no so ni de aba bonten mumienko na mumiemura ensem no emra ade a mechi wo wiate ensem hunu me na obeka adwaman asem sanko fokra ma sede nam Kumchacha ye ka adwaman ene ya wona wo sha ase that time na ani bie ma ye wo betere kuma se adum sa wo ye Sofo ebupo adwaman ewiwe ma later wo do ba akoko she hotel Kumchacha ke be po ache wo no ye na adwan ko she nkran ye na ebu okura wo ni bibiem efiri woko ene wantimi anza wo bia biem efiri woko ene nipa hu se wo okura no ni bibia na ya azan ene ma awenti ena wo di nyamesom ede akato ani Kumchacha wo be ka adwaman asem Kumchacha wo ba be sha ase emma men sha ase me start ye nwie Kumchacha nipa mpe no kre wo ene wo ba be ka adwaman asem Kumchacha wo nam krom a on obi asem ba wo so be ka bi so wo asem ba ne ya agesi ye ka bi a wo na ani mu nkrofo wo na be send video wo na be wo be ye complain e dia man nkrofo Kumchacha me ka wa asem ye be sie bia nsi me say we di o de fa be wo so Serwaa TV me firi wo kra me firi wo ada de ba asem am de bia wasem ba wo be ka nkrofo asem asama be ka fo be hu e bia enye nanso obi ka bi fa wo dia na wo buofu hwesa na anu ye to wo ka se etwawu ema kenofori atane nam ho ema nam wan ede nam ho wo how dare you wo Kumchacha wo kra wo se wo ne nam ho wo kra wo se wo ne nam ho na nipa na ye nsem bi wo wa ye mpese ye beka na wo di konkonsa ne ye ka wasan nya no asa ba bonte be de e be kan nsem hunu e be ka nsem fo Kumchacha mka asem choro mi wiase amete no mi nsro obi awo na ya na afutue na metie Kumchacha se odi nsamfo aho me no be kwa ne pepepe de bia onim wo frɛ wo ho na me Sofo Kumchacha nti wa ya na wo mfɛre wo de wi a wo kasa ne nkofo esro no ya na wo mfɛre ho me mfo asem ma so Kumchacha so wadi konkonsa no wani ewu na ate afa so na wo hu ne wonya dia ene Kumchacha me ka kyerɛ se nipa o mo mpe nokore ene o mo nka nokore nkyerɛ ena no ne afrɛ na wadi konkonsa na ba be pa kyerɛ wo wadi kwahye obi se Sofo kyerɛ yire no wo kɔto obi e wo hotel se na nipa ne firi ho ba na kopon ne betua wo ka ewo atwembone ene sa wo nsem hunu na wodi wo mayi mu ya nkwa na ani mu obi ye ka wo mienka there was a time wo ba betena interview as Catem said me masse ekura egu ho na sabe kawere nemia ka de mbehwa wo water make out Kumchacha my way and your first and last Semitis wabe kamasem bi ma o dwuma me ba be di wo no okura be nu ho me ne mada ena met dwuma me ba be di wo no wo be nu ho nsamfo na wodi ne kroma woni kasa kire no ya wodi obi ka wo dia na ya o se de sekan tu minim Nyamishra Ghana for na erade mi kwama Ghana for nyina Prophet Kumchacha me pese me dresse issue kakra bi wo ha edema girl ya wo TV ye fro Oheneba Serwaa bunsu me wo say issue bia ba na beef bia ba na o pese wo de wo ho je ana person odon ho jam na ubehye mu bi
why I said this time o person why to say dan na Samoa issue be a person will become sure Serwaa mama nyusu word we nkyerɛ say sa wo say Sofo Kumchacha meme di mafu nenam no sabe ewiase a yɛwɔ no obi di nafu nenam o ana obi nso de sabe ne twɛ sabe ɛne na kosu yakuma ɛne nam etimi nso meme di mafu nenam a sa wan kasa nso no ubenwu baabi ɛne de wɔn so wode nam wonso ubenwu de wɔn so wode nam ya na afi sɛ wunim kasa ma ya na afi sɛ wunim kasa ma isu bia bɛba bɛka bi obi bɛka wo de yɛ de ya na wayɛ wani kasa kyerɛ prophet Kumchacha no Sofo kyerɛ abosom sɛ wasan ska bebree de ama wa wasan ska bebree de akyɛw eti wo no wo de wo henanam wo de wo hwen tantan no ɛno wa no bagaya no ɛna wo de nam ya buade ne su nyansa uyo obi a unim nyansa ka oti obi odua ka wo befre na ka onipa no so akyerɛkyerɛ ne die mu ɛde akyerɛwo odio na wo te ye no ɔno ane di kan ye bi ɔno ɔbaa no ane di kan ye odio ni bi ɛna ɔde ɛyɛ de ɛma me family some so mi wo abusuon some ka me family a woni family ko America ana ɔno so ɔbaa no ɛyɛ odio na ɔde ɔno di kan de ma me family ana ɔkeka ensama ɛtan a ɛnyɛ a ɛmfata ɛde fa Sofo Kumchacha ho owie na ɔma ne blogger jimifo no ɛno so yɛ audio ni bi a wɔne ne blogger no so yɛ audio ni bi aka ɔba pa Kristi asɛm a ɛno kɔ yɛ audio no wɔn yɛ ɛde ntwanto so kɛseɛ ɛde bɛto Sofo kyerɛ abosom so Sofo kyerɛ abosom ɛne ɔba pa Kristi ɛkɔ out ɛwɔ bra ɛnyɛ no korɛ ayi sɛ nkwase yɛ video ni ba sɛ Sofo kyerɛ abosom ne bedroom ɔba pa Kristi aba bɛwura ho a wɔne ne twempra wɔ bra ɛnyɛ no korɛ a sɛ audio no ba yɛ a sɛ audio no ɛwɔ hɔ ama sɛ boy jimmy na wɔno ne nam sɛ social media ne ade office ɔyɛ guy no ama wɔno kora sɛ aba abɛyɛ ɔba pa Kristi expose na sɛ sabe yasi said the nsuo yɛ nsa na obi abɛyɛ na sɛ me Sofo Kumchacha me wayɛ audio ama audio ni bi akɔ me family hɔ ade audio ni bi ama ne mabusua na de ame de nim fa wo ho no kwase to ɔba ba tie na ɔhene ba ɔsɛ bonsu asɛhen na de ame de nim fa na wo no me de ama me nka me man no yɛ de padlock atom eti kwase to ba de ame de nim fa na wo no ma me nka hwɛ asɛm ba na wutia yɛ tie ni ye wo Oheneba Serwaa no wajimi a why wo nansen tontom kwase wogigye a story ba na why lo wona waka na ya said ya be ya nipa ne behu na wasan ne obibi ne ade wajimi na wonim nyansa me Sofo Kumchacha me kyerɛ wo nyansa wo de sanfa wo ho bra sanfa wo ho ebra na sanfa wo ho bɛwɔ so na san do ho ba do ho bɛwɔ so a ɛna me so ma kyerɛ sɛ me so ma no yɛ mpam yi wonim obi di a obi nim ode sade ye ga na wo kwase aba wo koma na no sade wono so woni me de na waye audio na audio no ɛkɔ na waye audio ne bi abɛka me mabusua nsa no ade no no de waye audio ne abɛka mabusua nsa no me de me etimi de me nim nyansa eti de wono so bi nim fa no no ma menka kwase ase konkonsa Mesa Maria Fanny na Alpha so go me any video say attention TV so permission subscribe to the channel from now share videos no across all the social media platforms so in fact
me am be di dwumadi ho che me di ene na nate eke fa lady makwa